nsu a out of the state technology ya dada so anuam ama emmo bia wonsu mu a ebetimi ha nipadua yakum wo mafirim de aka ye de ema nipadua na hoden ene nti kasa natural mineral water no o hwe wo mu a Casanova Ventures wo mo ene ye kasa natural mineral water back hospital back hwa ewo taifa hwehwe wo na uhia sachet mu de mekire pure water onsa beka open toa enketua mu adantemu ne akese a ubenya ena abefo ehina yasan so aya na abefo de aba na se ehina we no de ya totum ewom ena openyunyunyunyunu a wunya opede ehye so a eno nso won saka eye kasa natural mineral water de ohia ye wo mahoma okay o mahoma no ye 0206 469 430 0206 469 430 and now more office line no 030 396 5780 na wonom adoso ba phone ba kono de etime kura akoto silent na wonhu nti efre wo a wonte na mom ma wanya call ne da wanya call no 030 no 030 3965 780 okay papa ma na wase wenum ne nwumeko a ena wie yi MWHO wasem no wonom eboye chido ama ye de ababedan wo ya no akwakopa bi akira kwan na no wo adidwa no wo adikasubom papa m de ho nsem be CPS tesan se hia ye ho nye den a ye ka so be ka se ye dede nso ye kan sempa e de dia che wo ma ho ye den a asem bi atimi to waso ma wabrabo no bibia etimi ekoyie na apam enne ye ne ye maame bi betwetwe nkomo na enchaye ababa wa Salome ofori wa ba fiduam hase nom beka se ne kunu excavator operator ya woni ye bedi ho nkomo na ye tu ho anamon ene abrante ne twetwe nkomo ma ye se wate obeba fie se de ba ye ni ntie na ye bema na abie animu kakra na o mo anti ebi for the first time no o mo aye ayesa wone ne kunu natena ena ntokwa bi nkasa bi aba enam ni sister bi ono so wafiri mu anema adan ya akwala no ekire se papa no ne maame ni tu kwa pese papa ne pese one ne da ena wan pene papa ne plan aha se o ye ne nsala bi se come ensri ba ni as omra me da ne nchen wa bla nkora no so da fom to me da ne nchen wa mpa no so akora ne ko ya wa mama me ne ba ye no este ofra kwada ne so omra fie ho a o ma ena echiransa na akwada no kora yese wodwunsogu ne ho adano no osuro se omode sene ne ntia ne adane de oso obeka de kronti a e ma ne dwunsogu ne nyina ne se na papa na etata na nadwo no nti na sori ekora ho aye ne den ehu abone se osore na papa na eka no etwom wo na ebia wo ye ne bibi wo mpa no so a na o ye ne den nti e ma wodwunsogu ne ho nti no na maame ne te asem no ko bisa ne kunu ne se anya sa na tie e na o se wanka no kola enkoko ofie henti nkosua anya na appetition so ne bo onya den se oka we kire wo bi a na chese indirectly no opesa oka kire ne se obebo ne dua aha nti abrante ne se ne monye se bi a obenu akoko kosua e de appetition si ho atwimako aka no ho dabi okay nti abrante no so kire se ni nua be ma ba akopɔ ne ba wiase na yira boni dua ma na wencheye na so na yira ne sa de dua bo betata ne de se e ma mba wale ofio do mpese obi dua bo be ku omu na e be shi wo mu nyina ase ene o se na anya nto anya ntua already wo ba no kitama be nso se na ade ba wade e na me ama hwe emu mienu kra mo man na se akola ka asem na abagina de wonye me be ma ne ni dia oti do okwa ya oso wo mabiem ene fa ba na mfa ene one na nkasa nso so awo mienu nti time a wo pe no de sika kakra aba on pen so so a na omugu ho sa na yade e bekekere nkola no ne maame ne nyina na maame ne tu anamon e de ba ha se no nti asem no ni tofu abo e na mabo no na oba ya ne abrante ne kasai ena yam se akire kura e bepo abrante no so voice ne kakra e de kire amansa ma o ka se obeba ye de na chia ma
ye ka say oba fie no baby a ne ma sa kosi abrante na sa adom oba ye na wa na ma de anche kola de oba ya obehu ye de obeka ye eni sese anamo bi a wo pese wotuo ni nyina no ye ne ababaawa Salome bedi enkomo na sese de ya twe be ma ne papa abem esansa wono ne de ka say anka wo ba one ne beba no ai ya twe papa na bem Emma sese ye pese ye hwe na emra ye adwuma kwase ebuo we no enye de enye wo na abribia eba ya ba ya num se ya age aha but bibia na ya na ye pena sumdwe nti no ye hwe sensie betimi ayedai aye adwuma na sumdwe ebo ye nyina ya no ma no nti ne papa no soso akase ne de papa na ka no so no ye bebo e de amada sanyina atibi na ye wia baby esefata se ye de to a enfrinto no ye de ahye ho na bibia so etimi akwe ye pase no pomasi bre enye ntokonti ene ye ba ye na so kwasi ebo de sompa nya de ye pese so wa hase no munti no ma yenko nansa na ye beko na ne ababa wa na kotwetwe nkomo na pam abribia no wo ho ai wo ho a eya na wakoma pe kita wo no eya me expect ya na se men sa nwene sasa na obi akomate okay oh papa o ye no ai ensusu se sa na obi ate wakoma pa wo no enye sa na obi akoma etie okay enti to de bia wada roma eya na pills bia na se ndro bi wo ho atopa ye bi wo ho a eya na enwu no esene kunin empanyufo no de kuni meka behu adura enwu no pa futuo te se kuni ai enti eya na yesua se ne ebesia no madura enwu no esanse ye be free yakoma pemu eyi wo dready eyi suban pedi e de akire ye yonko nipa na so no bia na ye expect se mo ayeye ndem awo mo no e de afiro mo nso no eya to da bi e man sa etoda bia wo akono ne ye de kuni abrew sa pepepe enema bi wo white me to ablabo mu ana bia wo nsusu se betimi asida ewia so wote wo a ya ahoboa ema bre mu oden ya ahoboa ewo abrabo nyunyu no ekwan so ya ahoboa se de ya na ode eba no saa so na ya na ya so eba enti abrabo mu na de bia la ye won positive side bia na ye won negative side wo enti ya na ye nhwe ni mu nko ase papa niema de papa nko a na emra ya setene mu se ne ya na dodo na wonom nyankopon edi wonti abo wona waware ayefro hia kwan so no o say for better for worse sika no wo ho be ma no wa hoden bibia ekoso de a wo ye okay Emma ba we okay but the moment ya nema be say ye den be ma na dwuma be say onya sika ma no afa no oba na nante be ma nani so onim se worst time no e na aduro nti wo say wotimi endure eye blessed time na say better time no dey wo say wotimi endure that worst time no eye na ye nim awaliemu for better no nkwana ai awaliemu ni hema enwunu piwom so kunu kwotwe mpena na usa ko hu a eya anyonwono de na wo se wendi o abrabo ne mu bi no nye se wo nso kwotwe bi atuaka dabi okay obi fum kuma obi fum ye ne amamre mu kurampo no se mija wa mija mehwe na mintimi a ye se adwamomo nko na tete awade ente a se de ya ba ma koto aya ne sa na oba nso koto na wontimi a because obi wo ho abadwudwu na koma but anytime bi o ne be ma no kura hia won pem no na wasakai etimi de awudie ba enti no de ye choice but okase wuje mu abetimi agye mu amanako da bia me ma me bi ka asem bi kire me da bia meda na se wosesa woni wukunu te na se bia wo ye mfonso ampacho eya ma nwene bone anamfonso na wa ye ono nko aho hyase ne kai papa bi enam ne so ne ma pa bi aba wa brabom e bia nam ba ma no so ntia na wanya na ye gina so wa brabom ebia namba ma no so ntini wanya kwan akosku wanya adwuma mu kwan anasa wo mampo no wo hwe wo mu abomanya gina bia papa bi iti se be ma ye wade nyonwono a me pa cho enka se ena wo ye mi we na de ye se won sa so wachi adware enti no ene me kire ne pa se loko ho na ye je
mɛkyerɛ ne sɛ yɛtɔn kradɔkono a yɛde hyetɔ ne ka ho mɛkyerɛ ne sɛ saa akwasiebo no mmerɛ bi no ɔde ibu me no ɛnɛ wɔntumi ɛnsa mfa ni me biem kane na ne m'ani afira ne m'ani ate menyɛ gyimifoɔ biem na bɛgyimbrɛ no masa bɛsosɔ so ne na ɔde aka nsɛm saa afei na ne bɛrima no ɛkɔ akɔtwe but kan ne hunu sɛ nyankopɔn to da bia ɔde wofa obi nsɛm na wama ogyina bia papa bi enti sɛ me ne wote na sɛmfonsuo bi ba da bia me sɛ yɛ akae papa bi ama yɛ wo pɛn nipa ho won fonso enti sɛ wo ne wo kunu tia na wo is human to forgive is divine eti apamia ka na kwa akosi sɛ sɛ wo ne obi te wo ne wo kunu te saa de na ɛkɔ nka sɛ wakɔtwe mpenanti mi gyae no ɛna ɔbaa bi a wasa akɔfa no bia na homework na wo nya yɛ ba wo ya obi nso bia wo yɛ homework in order wo yɛ wo nneɛma ɛwɔ na kwan so but nipa wɔ mmerɛyɔ ne mmerɛyɔ na de na akɔ wie saa enti adan nti na wo mua no no free saa mmerɛyɔ nim na wo fa kasa kyerɛ na mo wo sɛ wakɔtwe mpena ba na ase digidi na ba mai ɛtonto pedifie na se fie akɔ na eframa sa abɔ no a opokuti ase ekora efra no sama no awu akɔda sama mpo wɔno mo nya ni hehe kora wo pia bonte na wakɔ abonte na sɛ waba won san fa kasa de bi ne enyansa kwan bi ndefe no na won gya de wo ye no na sa de he si abem emema pa asomdwe ya no kre enti awade me ka mana kosi se enwunu wom empena twe no se wa ye ready so obetwe mpena na wura awade mu de a enwunu wom enti se na ye de ba o take mu car front madam obi ebe ya ho de mi seat you front seat de mi seat you pacho front ayema no me pacho da bia reserve ho de amount me front seat de akotena ho a enya obi a me fele wa me ma wo ntena ho e bia wo ye te se me ba ka hu se da bi beba no na wasa wo kotena trotro mu eno ne ye onwuna enya fe na be complain se na e se me kwa akora me kwa adwuma kora bra me bre e ne nso to na sei ene ye nam form ene ye se na o tikem no complain ye from until what da okay eti ya ka cha wo say ade bi wo ho na se obi de ye wampacho yesusu etwe na bo so nti odwene papa no wadwene bone wa brabo mu no sa na tie okay enna bi mu so no eya na yensusu yem pese ye tena se da ekosisa nke be bɔ mre wa be bɔ nkokora to da bi adofo bi mutimi free yensa ya no correct tim so ai ti se kosua okitai wo ben yen e wa yakoma ho no wa gye free yensa me se bia mu a enye ye wohwe wo ye ne ene amane hunu ya Ghana free bese ochina ene na awotwe a ebe na ye namu a na enu adakora mpo asante mero te kokko so tumfo se tu ababi o te kra ne kro enwuma so de tudwa e wo menhia ahemfie se na bere watia enso de na so ato ho a ya wo kone nanano makura na no so akwaye abesenom de amaye nte no me ka kire obi ase wadofo betimi ahwero eno ne kanipa ho bi ya nya ready se obi eben ye ne a nipa no betimi afiri yensa ade bi asom ye bo betimi afiri yensa wakoma pa wo de som obi no e bia nipa ne de ade ya yawo enso betimi atua wo kanti de besom bia na se de ebebe bia no na wasom sa na wo hu kwan a obefa so a wo nso no ubetimi anante opepepe ye kwan so ma bibia so etimi akoye weni kakra onyumfo bi kan se de besi bia fa ne saa na bia na enyame nhyehyɛ fa ne saa bia na enyame nhyehyɛ ye okay mate yeda nyame ase amen anti yenhwe se yensa beka yenua ba no a Salome na yene no emmo enkomo sesi yesanse wono so ewo bi eka na asem ne na yebedom so kopa ne da etwato a yede ho asem bi beba bi mu a na ebia be ma no abeye na sede nyina kama na se ebia wanye ne yede nakọ dosu ho na please for abem na baby esefata se yede ni gina no na yede na gina bokọ yesefata papa yeto yede mra ene wuro wo yire wonsem pinso a eya na etoda bia yebum udi kokromotie nso ekwa eyase a eya asotro ene pempi na no yede eja wo kwenti no yempese ebedru nsam pempenso no eno ntine yenhwe na yentimi ene yenua ba no endi enkomo
na bibia nso ntimi enkoye emfa emma yen apam betimi ayusu we yi no na yemfa enhwe apam be na ye ne yenuaba no etimi akasa na bibia nso etimi akoye na dwumadie SOMPA 106.5 FM Accra na etwegu na techima na fenkranza ene eyetakra de takwa doma ni nyina da etwafa wa yese MWHO asem opese wa asem ne yembeche anase bia wabrabo mu ensem bia atoto wo no opese enya musuade bia ye number no eye 0509 438 463 0509 438 463 na bibia nso etimi akoye ede amount na ye nyina nso ye hu kwan a ye befa so a ye betimi aboawo yensa enyanka ye nuaba no ye hwe na enkomo no se na esi koye no ye ntimi emobi enkyere amansan ansa Anti blabi oya ho na foda e ho no be frɛ no se we kan wa 2 times na wa frɛ no na bibi oba bi kan na anya papa no na wa frɛ no se obeba anso mi nya oye nti wa mana bibi ya me de ana me no obi ka ana oba oya meba na mpa wia na oba ya na osan so koe oba wia no oba to ya man sa baka tran kola ni se o ma fon o ma ne ye bi za me se denti na kola na fon na mi slow se sika anko for de do me no sika mi nya no kakra bi iti mi de school ana me sa so de so mo ya le nti e fie de die de enya papa nti na o ma fon to ankasa ana mo ko katra me ba ketu ana mo se mi ni ye ana wantre fi akola na okola na kola ne bo mama ne se da from ko e de ko bi se bi ta no so mo ko katra o ti man kasa wena o se okona ya ye twa ne ta na ko di ni pe na o mo se di ni ade anya fan o fi na wa ye wadi dwa e de abre ye ti yo o ko no da ta 1.5 ano ko e afi de ade tinya ni friend na ye wadana na ko fi ye di ensa to me peso ye di ensa to peso nkasa ni tete na mtafa na msida se ya usika ye bate se madana ma ko hospital tu ni se mi di ma funa me ko di na da ko bi grafo si di nkasa tete true ya wadana ya de doctor bi ba ha amam de pass bi chibi mama me fa ni bai se ne baby ya le serious na de ne ba fi no ni cheche ya le mche doctor no na me frame mi ku ho no ne doctor ne kasa oh me ja shanu mame na me tia se ti no de onu ne kasa me ya jumanti akakra me frame na ya kanwase see you afedie on flat wow ma oso baba o kate doctor bo sa de tia o baba ya Friday na yume o baba wow ma wan so an franka he na me friend na mtida o tete papa so na me si da nti still anu krai o kan krai ntirami nti ba da pa na se ma di wadi madam asema me kai na ni o si ma yellow today you and sama me kai ni buafu ye fo ya fe no fa bio be se na me ne kan sai o so bio se be wo me nya ko je ma sam o ba me no man kitin fe ne go peni fo mo ko mo bia ko akwama so mbe bombe nya mbusu skade aba yo mo ko anti so mi sa no kola na aka wai tinye mi so bi ha fe na ma so be ka ta mi se ko beton asase no o tena di ma ba no beton asase ni na wa ko ata asase esamba sa mi man vino wata asase na ranga de fo ade ti ko ye no wasi dan na oba
waba beton we di akwa fani ama gusto mo se fi ho akasa amo to ayin na koye anyeyi na langa defo adi jo saba ndachi no ba no ehni ne sa konfo ne ma bi egu na sa ne ka o bi akwaji ji ase yeni di ya wade we watu achene akwaji ji ne ma we ase na odi abete na ha and so the queer on my view on flat offense one fa. Someone cry oforiwa. Excavator operator on a wife now bar has seen no mono. So yare. Na yaya ma be man no abefie. And oba was about so wounded man on was in other my phone sir. How much come a moment to aduane I bet then no mon phone. I bet then when did you be phone? Apam also or kwaba or kwajina ketuaba or kwa was almost say penny ford nisa almost ato and oba ne say bisa say ebeye den and a maji wedi. Obey na asem ehwa na oka me hu se na ada na ha wana se ete se de utwa nkontompo di akire unua bi na onkasa ma wano nsiye na de wo kan wonyini nje se wo hu otura awudie nti enya ba na sa ya taade patapa afam de wo kan wonyini de ne wo nan kan hwe bio akire din na die di kan no on se na wo hwe yampa de yampa sa brand ye freezy ne sari etoda bi wo ho nso kura wo de hwe oba na adwene se wa ba fie kakra oba e no se na ade na mafonfon sa na mo ba kire se yenye sika nto aduani ni ebe de na yemfon because ono na aye the only breadwinner enti me kwa kwagima katua ba okwa na wafre se ya freeze na katua ozana me ebede na magiwedi o ba bia ensakro bia freeze ya katua we no koma e de me ne memai o sansa no ye pagya free hokra wo soma wom na wabɔ ho mpaye na wo de sanso aso na hwe won say mpo say ye tro na media na ye no kra obai wo akoma pata machi o na kasa ebede na magiwedi ancha sa de woka bia no enya de awoje adie na mejibi ene me ni bi nso no eto da na me ni bi ho eden se mejibi nti enkasaye no a epia no koye no ya de akrokro ene ka abofra mpesie so enti ekoba se o san ya bafia akrokro na ade o de be krokro na ma won sa ka de yesa won sa beka ne mo yensan tutu jangum enti sani atrasam ne ka ye se kasaboko ema abato na kasa jeje de kanya ebufuo no ma yenye ewose ebusua ne bem na me bisa salo se wabo be ma na busuafo amane de ekoso ni nyina no omo ya we okay mpacho ma yentie eno ansa na yakwase wo me fani papa no pay na me kasere no se ne ba ne ba fie ni asi ni me yale hwe ne de hu ni yan ba kupo ezo me fa ne se na me tio ka wani nyine ho ti me kasere papa ni se asema me no kan se wonyi mi ni a wode opa bra ya ha oba e mami vimpoto waba na wakasa ski kwa no ne bisa ya sia bedu fie opa obu sa ya sia ma oba ni okura obehu omu okwa na obehu se meme nsama me kasira o ma oba ne de ne no kura obehu sira na me papa we ti obi sa ma tama da bia obi ya ba kasira o me ne nte bone se ne do ade ani ma na na sere fo sere me I'm going to oh, Hena on to me. On Pemia, the family of the Kumia, all coming from my bush, for no my summit, tia. I mean, no mother bra. Now, I want Saddam so. Who's going there also? We are at it. You will cry for okay, none of Papa is the same.
Me can't have a parent so I tell me back as an emmo. So, on the jam and on the 2 minutes, the only one country. On country. I said, if I know the master money because beginning of a cousin, I must say, on my little floor. It didn't have to in the air, it's said your kind and Museum Cassan or because Hana and your major mamma, none fine family so not so best to me because we may say Anami and young Kamaya Archive. Now I'm afraid Coleo Aquama Museme, I'm afraid, Nana. So much young no catching on some mammy I live. Now, Doctor Corbett, was your bad dear say. I'm afraid me back, almost I'm afraid me back, he said. Yes, me, I am calling any. Well, it is near and the warm mom, no be family, no be me say no. True, I know they. No, they. Abusia. No. Na so akwa crowd and wedding ring no year to baby na bansere ne ade ne ma okotentam de gugu na sene ene ne nsa no enya asem go so akodi aduro apam enye kwa wadi aduro obi aye ne bibi wa na aye ne bibi wa na aye ne bibi ono na aye ne ho bibi sa na wa hwa wa na aye ne bibi of course se na dwuma ne ya nante ebi a wakotia de yenti aso ade ya ne ti aso ade na yenti a wakotia so eden pa se obetimi ja oba no ne nkura no sana wonkai wachi be ma de dodo na no ema no ya na wo hwe nananom na o mu ware pi mesi awade ya ba ko no ya na ye friends abrofo no amamre na ye yakofade yakɔhye ye kon enti be ma osanante won adwuma mu die me pa cho wo yo yire kura na mfu ani ntoso se dabi won ko ano ne wo ye de eye nhie mu enti se wo kwa akwaya keda cho be ma se sa wo ye be ma nyansafo na sa wo twempra wo yire chi a mafie so ya de mafie nya demia wakɔ homam okay another oya no se no ansam bompa se rade bo me ho ba free yale ahodo ho e ma ne nkwate yade no de bia ba besan kwai hwame na me bompa ye nkyere me nyankopon enti se wo kwa bonte de obi nsi kwan yo o kwa na nka wa pa ebo ni se na wo ba bia wo ye focus bia na wo ba bia o ye determine life bia no on check na me kunu kwa ye kwa fa ba foforo na say we need time and na ma nya ni kunu wo ho na wa fa ne phone na wa bia mi an ne phone so na no he message pa cha wo pa kuma ya da ama wo ho when you are no more still oba enjoy some man no no enjoy afa do pon wa ma ne kwan no kre eti wo ha ho sa ye de but ye se hwefie obachi won praba wade se du kwampa me se hwefie adanka mo fo so mo wale 4 ne 5 o se say so mo nsa so yeah ai enti se wo ho aso ho akwanko ne ma a wo de nam no wo ho aso akwankora na waya de wo pe but won ga sa wo kwatwe mpena wo abonten na wo ma wo ba ya wasa bi sa sa de ma fon abra wo ma no mo fon no mo nya de wo nya aduane ni nko mo fon ko mo nya de ana wo na tora bia no obi fi se wo wa obi na abehwe ne bawo se senyu o to no wa no na me gina benkum ana se nifa ya semo ebese ya na apam tora bia ya na ye se ebese ya e ma no ha adwen batet ya ya ekutia e de na ya ekutia se wa wo bebrebe na bebrebe nti de na ka se obi na ebehwe o mama na wuja o mo ho akọ o kwen ne for mo kwen sa wo kwatwe mpra na ye ka okay me se sa wo kwatwe awododo eye okay eye do se awododo nya bia wo boa mo ya nana ya na me si akofa bibia beto ye ho so enka wo ada makra de se udun so gu fa akwa etwa awuro enka wo aha kakra e ba sa wo a wa yi asefe oh aso yanga so bi nkwa yo enye nso enye apa awododo ye na ye kire se wa eno ye kane no afa mfikire na anya mmire o huna krantie etwam no aha na nwa wo fie ni ewure ena no ayo na eya na asetena mu eniema bia ena ya se na mekwaya family plan ni ade ne enka wododo de ye
me se do obaka na me wo ba ko pe mienu pe na ma sole so na me pesa me ho ye no boa sika ofi akola nsu ende no kre sika ofi akola nsu no kre oho na enye mrati ayi ne oka no osase oso oho na enye asa me ho nye awododo aya wonya bi awo e no omo so na me twen ese me wa me ni obi ama ne nhwa me bamba cho wunyini kura na wunya obi wa wunya obi enti nsi so abewo awontem da bia meka obewo awontem na mum secure wawo enya sa awo ne ye nsu ntina wonni adwuma bia ye wonni be ma pa bia o so mo wo adwuma bi wo nchen de o ye na sisi da bia no de wo enkra bra boni awododo de ya ne apam ugusu no bia pa 5 aso de no mo ye 5 omo so ho aye fe awododo ye awo sa wo a ho kire okura na ohwe nkwada ne ma timi mo awre kekere eya ne mo odin baterade sa wo ma de obedie no won san kan ma de enchen enkakra nakra be ho ane sa wo de afam opie enti enkakra ai apa me yehwe na yenko o baby owo bia no nye se wa behwe fia hu se wo mo ho kire wo no o san akọ so na de oba ye kura no dama ade encha na di na nsa bia oba ye aduane ni fie no ansa wo ko ti do wo kwa akwaji wa ketu akọye no ano no de wasam oba no asa akọ hospital na sa wo mo de cars ni na mibi abre ni ndo so wo kwa akwaji ska no de abetua ije se cars aba be do oba no so nje wo mo ya afọ asa na duro yo ma yentie abrantie no brata ne papa no e ba sa no so ye friend ne twetwe nkomo sa baba wa de say na walker so so wa friend no pe kra sa wa de jaye de o de nya de ono opene so ma yentie no ye friend no de ono so kan ye mama yenhwe na yenfa papa ne de no asewo ne de no emra na apam emema na yo mo yesa no obeka de na akire wo omo a omo wi ana o ma pe ba bia sa ho kire aba oni nso obai o se pan no no de ko akiri wonya se wo yalo wo tifie oso se wadwuma nyenti wo de wa fa shirt egu kon ho e na wo de wo ti do wa tom ena wo de wo ko oba no be den wa hwe nkwada no mame asemo de meka kire menua no mo mema sabio wo mo ho sode a mo mfa nkonkopem ebo ana so mo mfa nkoshe mattress wonderful na wo mo di tworo no asemo a wo kan wo mebusem se ehyen ekwan edawiem okode ekwan edawiem na suhyen de edansuom owo de dan abotan so na ba mu akwan da ababa wa wo mu hu ne saa no wo kɔ ho de a ene na wa bɔ ho so wo kɔ ho abɔ ho so ai wo kɔ ho abɔ ho so kada che obe ma se wo kɔ ansa na abebu wo pano bayiru sisi echi na okwan echi ntintine kwa wo na ye no na wo se kada wani be 21 years yes inti yenko na ho dwoso to asoma me amedo enti se de ye ka se awade ne kwan wa no ye mpanimfo nimdie ntira wo mo anka no kwa enti se wasi ubo se ni nyina obeye ho adwuma wo de ya ahwebre a wo kwa akɔwade wo hwɛ ase wo be manim pa o de ne ba na ma no emfa ho ne de wo gye wo nyina no esan ye ne ya wo hwɛ ni mu no a emfa ho ne ntoma a watotɔ ne ne wo de kwa akɔgye tirade no mo na emu envre po wa hyehye mu nyina no ya hwɛ ase wo be manim ye wo kwaji oba wade a hwa ase wo be mani hwɛ nanim ye ase wo ba nso oh ma ne de toda ya na se entoma no miensa bi ba na doko ni si ho a cheers nti no oba timi sere enti sere ya ne de ya emuna bam ne ye mema no ma me ho wonderful na ya na oba nso kwale ya no wa hwa wase no ye hu se ye gine hu sika no wo hwɛ be ma ne nua mma no mo nso animu a wo bo nsa nya akɔno enti nkuma ne ase oba be ma side oba wo kwa wale ya hwo mu anim omo facial expression ase wo sere ase wo mu na ni tirim achenchena o sere na no so wo mu na ni tirim enti unya hwɛ saa ne ma ne yi a
na fe watie futu a omo ka wa awade na se ye ka kire o se for better for worse no ya na se better nkwa na ye hwehwe meaning say worse nso wa akire nti unya hu ade fita bi akokọ wa akire o esan se sin fita na ye sere kire wa ye ododo no kokọ bi sa wa akire ye tekire ma asema ebe ka to so no untimi nyi hu anu ma ni moja nso so wo sen na se wonderful nti wo kwade anu wa boa ho me se awade na ye nyame adwuma o nyame ena na ye so wade ena nipa age afiri ne nsam nti eho bere na eho adwuma nyina no wonya ge e daabo fa hye wo adwene mu se wo ye ho adwuma wo bo hu se wo maame na wo papa na wo ne wo mo na wo mo hwe wo no wo wire be firi won na wo do ho akobata wo yire na fe de nka ye so wo de kofie no wo hwe se bi na ho na de kofie a na wo dwene ho mienu ye na de emunye enso no wadidi na wa frɛ fie sɛ emunye nti wo bo ho so a bo ho so yie ni papam dodom na eno achi no ema no nya ba mo akwan mu a sɛde a wotie bia ma ne nhunu sane a wositie bia ma ne nhunu enhya ase ento fried rice dabi ochia me kwa me bese wodi mrika na wo hya ase chi se bewie na abetie abetie afa won simpia na beba nti uma no hu sɛde a wotie de ɛwɔ me huni entwa ntro emfa nkopa asɛm kanokore na ye free nti ebe hu sɛ wo de wo ni bi ada wo beyi de mu eduru no ɛyɛ wo mo nwanwa bete no kora ye nta ni won ta nyi kɛse no da beyi kɛse no ye de kosie ye ni mo sɛ wo de wo no kwa o kyena na ye obi de o sɛ gyeto nti ye di asɛm beba nti eba sa ye ni na mo ya ho akonkonsam kyerɛ sɛ oboto mu eduru o metimi ahwɛ na ewie na hwɛ ne mma ɛna ɛwa nhwɛ ye medo no nyina bɛda ne duabɔ okay nti na ɛbɛka kyerɛ sɛ akokonkosu ani apetesen wɔ ha ebi nso awokɔyɛ ne ho ade kora ade snap ne kɔyɛ wa mfa apetesen enso ye pɛ wo no kora ka no ya mfa snap ye se apetesen nti boa wo ho okay ɛna ka ehunu sɛ bere a wo bere nyina na nyɛ odea bravo bread nya wo dia wo bere ma no de wakwa fa to ho so no se utimi ye ma ho san na obi gina ba bi kuro utimi kasa sade asumesi ne yira wade etienti me ware bi ne mo ma wo no de no nkonkoye bi ahin kasa awade kura asa enye nti ma me nko ho nti wo ye babunu wo ye ba mu na wusi so a yire wo ho se wo boa ho akwa akotua ka de ma me ne papa bi antimi antua no wo na wo kwa akotua awie ena efe ma no nso ya na wo mo hunu wo mo mema no mobo na de wo mo de beba bia no nso enso wo mo ani wo de ba na esu asom eso a na ni nyina no wada so ase okay eba ne sa ana ebe yi kakra because e de ba ye eso a wadi awie wo kyena bi ma ya kombedo okay eso na de bi si a ebi ni ho kyena na wayi no apie eba ne sa ebe bo am yakoy anim na odo ene wotan tem no wamonto wolo ai enframa kureti mefa ema epepa firi ho okay apam dada no yebekwa ase wona mranti ahine yeboa afere keteche me papa wo se bomofo bi ana akuani bi ono eko yi na kranti amiensa oka ha yo no konya nkranti amiensa papa na yini wa yebebo ni sesie okonya nkranti amiensa na wo duru kwan na abranti bi a wote ne ka mu kama waja to nkranti ai ba akoma me ose oda bi amiensa na miensa no so mi hia ose miensa se miensa ntimi wote a me de ba akọ ekotuaka me de ba akọ kofem na makoto ba akọ atwene de odi kotuaka no de koma ne maame abre no ho ne papa nso a wabre no ho de ode ekwa akofem no nso ane ma ene ode ekwa akohwe wo mu eso de koma wonum daache se ne ma no mbeton akrampo no mu de yakọ school a wo munya ba bi gina obenya ho emo ho ewo no nso ne nyini birim na de okoto atwene ne de oso de koma na yire ma bi wo ho mu ninkaye saa nso na mema bi wo ho a o mu ninkaye sa woni ni part se awafo anasa yonko fa bi a mo won bia no pa cho to da bia eya asusuma oba no enko a ho kire mu ato the sense wonya nu hu se
wode ne hokola be fam wo enye fine benkum dware ni fa na ni fa nso so edware benkum ene de nya ne ma nyina mo be ma so e ma nso so mu bi e ma ye supporters e de ma ye nkunu nom ye wura nom aye ne won nom tie ti to da bia obe okobe ne wo hwe nkwada no ni hokola mpo no na nhye da ha adwen benne panyin si esuan kura a yesuan yade aba be chechire na nye ono na wote ne ba bi wasa ma na kwa akofa obi so omehwe no be ukọ no akọji waketua sende no na akwa ya se ya freeze maketua no won so wantimi se bia me bo besia kura kakra mpo se bi obe kan se wasenye se na metie kanya sanka me ho kura nye wakono ma wo mefa me ti to da bi ensume ne yade no enko ma na ni dodo sanso na mema no so ne de mema de na ba ye ka mema ni bi wo ho a wono mu ama ne dodo so waye bone kro bi fum kuma obi mfum nwa wo fa wanse na wabu fa me se wo biri wo kro enti wo ba de waye wo bia no fo ani to ma na wo ne na wo ni mpo wo ba ya ma na ye basasa ya wo ya ba wo ti wo didi wo da e ma hoto kola no so kwada kola no wo hilam nyame kola na ye adoma nketenkete nchi wo mu na da bia kola wo onidi wo ba de wo nyare apa mi entie papa no anu di sema mra sisi a wada roma Aba awa gaye die agba adin be ma tete ne mempe class of first wife on wal bi we be sinde ye ja wa na me bari asana ori ede me ko ni nursery ndi we de be man 3 years akwa no 43 years ni ma me ware be sinde we de ma ba be ware nti awa gaye ni experience ensem no mempe ampa me ka ho asam me gusu ka ho asam na makola no ya no problem nti no ka mo friend na mo ni na kasanka me no abeboa me enye wa no one oba na ye complain na na prayer acha na me ye nse nyumre ka bi do wejum te nyumre boko no oba me ne bakasa na ne ha no oba on kan chiro ensem bebre na ya me pese me di bakofo asemachi we kan dia me di an se awa ne be yi ana pe ka na oba na ka chire me se me kan je makwala ne se so mpe na on ne ko kusifa kokofa na me se no me ye sa de no ya me pese on ba chance oba ni ku no awa he de for ma wa fa ye bi ma up to now about almost 70 years and now above 70 years. Yeah, crowd woman there ba. Oba ware na do oba ni ti wo se de aba krampo na ofa wanse ne ho before to da bia oburu. Me ne kasa na I say ono de ne ho. Yo bin ka asema e de ohaw e be fi da. Nya onya ko epeni dia o try say e na won ko hu so ba na bodwama say me de o ko bodwama de right away me akomeji ni na wo jawo ba ti nko hu so bodwama ani nti no me ne ba mate so enen bakasa no abam nje kwate ye na ba ena omo wise William Gia were echi ni odi ye na ade no ono no ko ba de dia mi preda so nti no asabe ba mpesa meka echi ne ma frana ka je se ntmc na ko ba me da wase so upesa obambi me ne ba wo adwumam ene ya se kokot me se bi the same thing na ba ma ye na ba ma fi kamali no oba port ha me kwa na awusia papa no brata ne papa na yetie no ai o se awalija ye de oba ne frɛ na no pɛ no se se ofata onwale no a omeja no mfa ne nkɔ na busuo no wesum no papa ne se on de awalija ye de ono nso so no kora na yere kora oware no kora na yere ne se oja awade na akwala no oba semfie miensa akwala na nya 43 years esi aye kasai besi ne maame ne ntimi nwale nti won de awalija ye de won so na wo ayi apamwe wo banya wade a wo se awalija ye de won so ye nyina akora ye so awalija ye so na wo se wo ba no kan so a wo mfi enje se kosi enkosi kwada enkwada obi ba ena ne ho nkyere no ade bi wo ho a me ni ba papa na jepene se obehwe no ne na akasa enti yama omo up to wachina se yehwe na anhwe de a ana yesom na sanso a na ye ni option bia mu se be na emra no ankasa aye n'adwuma na baby e wo se ofata ed ni koja na kanta back na bia opese okotena ho na yetwa bo ma na ansa na kwa homa watete aka mu nyina na ye cheki ni nyina ma ne betua ansa na bia efri na ekro na bosumi bia no de wo se yetwa to ho e wo dof suma no obetua no eno so de enkola mienu e na ye ne de anache se wa ba betua ho ka na oba no so na kwa homa no so
wɔse wɔngya na wale ɔno ɔka se wɔgya na wale ɔno kwa se ɔngya ɔbaa na wale na da wɔse na da magimi obi a ɔne na tena wɔse ɔne na tena sɛ 25 20 something years wɔse ɔno wɔngyimi yɛ ɛno abegya ya wade no ɔno onimmla o ese ofata kwase ebuo na ase ekwa bi so wa na afa o so oni so oja na ye beje mpata de amo oba no and again ubesa ahwe wo ma de aka ho and again ejapade a wo na ye fia wo mo asi no se krampo de wo se wo kwa akoye wo ba beton asase na eda o mu fie mpumpunu mi eno kra mpumpunu ba ko no mabo one room eno mo ne o mama ne nyina adam to oba beton asase na esa da entam ho asem abusia asem ni nyina awie ye no fa wadwenkyerɛ ebra na yenko yenim 0260 196064 0260 196064 and 0260 196065 0260 196065 Sani awusi eji asem no fa ni nyina no wobetimi abana wonso ya asem Mr. Sam so say ya asem de bra ye bio ya asem papa abraba ye ba ye ni mu asetena 0260 196064 and 0260 196065 apam asoba mase one day aware de ye ja aware no wono enya ade a wosososo my yenhwe 0260 196064 0260 196065 obetimi ede wadwenkyerɛ ɛwɔ asɛm ho abana ansa na pam ye nuanom beba so no wonso papa na asɛm na okan no ɛne asɛm ni nyina no begu no ebrim wo hefa yay ono ne eja because o tie ne nkasa ya o kan asema ne ba na nhyɛ de ntiu wase ya kula wase ya mfrɛ ne ba no wo problem kakra nti ye mfrɛ ne ne nkasa ni problem ni sɛ o kan asema a wontie ono de se awaregye ye on so eno nti adwen a atabo wo ne tirim ne sɛ aware de o nyai na mum de obeye no wa na abekɔ nti atwen no wo bo ne sesie nti apam so dear mama me na me hwɛ sɛ me nsa bɛka we ya hello oh jina ho mama we ya te kɔ mama mfa we me pacho good afternoon ma me do fu din ba bia kasa free me pacho me de Messi me ka fa fi oyibi mama sim pacho ma yentie we me pacho sa wari asemi de enye asem keto a de sisi no di na mi se bi ato me pa ba me no kase mi oba akofo mi hwe nkwala ne nsame ana mi ti ofisi yo mu bibia be ma no to be so nkwala ni aya asem eti no aya eto bibia ema no yen so enye ye force na mi one me wu no ne obi so ede ewu one me wu no bi so aka na mi nim one nipa na wo miensa one me so awo miensa nhwe na akoye bibia wo ho no ofra onfa ti say de ye ni mini abaye so kan ni pepefe nti ha aya na akoye atete ana akoye atete pa e de amam asem ye sorry I know bekasa oi onyankopɔnya oboafo na woma bibia enkoye emfa emabusia wonso betimi abemu bi 0260 196064 0260 196064 and 0260 196065 mama hwese metimi enya we ya hello
Apam brem no so ne de na te atom yenko yanim se de asewon community no se bi de wonu mu a ana otu bi e bene wono ankasa ware ye kura no so otie mu a me ba me dofo hello good afternoon. Too bad. Obetimi asaba, so sorry. Sawa homa na sa drop. Nya atana nko oba so yidi. That be 0260 196064 0260 196064 and 0260 196065 for ba ye befa me do foto asoma ye na apam we no papa no ono kra na wade na ese social ono aso wadon so atimi awale bi ma me hwe ne de agu hello mama yeah papa good afternoon onyankopo kra nka obetwe won afiri ofidie no ho ananke yate won kan ye okay you see so now mo kan dey ya fadie by the awade asem dey abrate ambase na wo ho so be ma ya bibia so nya botrema no okay so obanu sie bibia so wo be ma so nya botrema no na na ya awaye no by so obanu ya de na wo be ma no wo di na sha na enye okay obanu si se be ma ya de na wo di na sha na enye na ambase na ya awaye na wunue wakofo obi bawo ena wasa akofo oba foforo nti ya yensa aka no onfi ne mamienu na wone na wone kora no onfi no oba ne yare nkola ne yare na ya ka na wabafi a awia na osi oti do wasa akwaje na ketu ya ba na asa ma oba ya kwaji nduro ama na be ye ka asa da no so wa mabiem ande mi ka se wo be ma se wo ho ena oba no onfa wechi na wo be ma okofa oba na cha wo be ma no wagimi wati ma sika o di be ma plano taska no di be japade ana o di be ade bi ma oba no eni awie de wadi me ma dodo na tempa o ebia wo madwen ebia kasa ebia na adwen no ebia shada na adwen ni nani ma ne ho so yenka ne sa why oba bi o so ebia na onkwa mpena so na ne yo ya obeye ne ofie no eno ono a na be pamo be ma na mana kwa abonten ate ma ya na wase na emfa ofofro hello Pacho, good afternoon. Cho free wa fidie ni wo na yente won kan ye udin ba bia kasa free. Badin ka ni saw. Hello. Pacho mi yelo. Yetie wa. Ni si usi ani se ejan se de ka se cha akwan se de ni ban se de. Se na ju nya baba. Sa no no oka. Sa no no ka no. Ana me se bi o wa no oba na apamo be ma na si abontinti ende oka ne sa to da bi enye ye ya se be ma na si abontinti ya fa se no mo oba se oba no je chidi no o she nkala mi no o she nkala no no je be ma na ro ma no ntimi ya sa mi su woni ya tse ma ye na wase okay. Pacho wa ofre ya drop fache ya obetimi assign abaso 0260 196064 0260 196064 and 0260 196065. Me Pacho, good afternoon. Good afternoon. Odo di baby akasa free. Pacho me kasa kama me dia because say my ntio Pacho nya mi sira mu pa no ma mo kwatentia wodinwo e djuma pa Pacho oba no onya bokyere no hwe nyame ne nyame be ko ama no wae okay ati Pacho me da pase
Yanso yada wase pa se ofre bedwumedie no so the phone so betimi aba so 0260 196064 0260196064 and 0260 196065 emu bia obefre bia no ye beje so but apam na wo ka ase onasem ono ne de no oja ye so ono se wasa aware oba no na na epre awale jaye ena oba na ye no okoye 40 years ni down the line be oba na nwale bie ba ono de oye be ma watimi asa aware ntimi ni ma se wo suma na ase ne se owale a wanhwa no oja aware a wonti but ma me fa we say ma hello good afternoon. Me don't forty men count the baby akasa free. Hello, good afternoon. Good afternoon, the baby akasa free. Pacho yentie wa. Oh sir. Jambidru, if you hold mana, if you bar no one, be on the ya or the yen no. Or the yen man. And Emma it's me back out. No, so ya put na utimi kase ngadi we a odi emeno mani nye ho. Okay. So how can utia utimi to ko mo kwa so utimi de to panyi di anim. Na ono so kasa no because I to say aware I to say body aye to one kisa on na da na be shi. Oh, ya ye member no so ye nya potre na ye yin kwachiri bebre. And so me mi aka no. Yeah, that's a pass also oba so other four also akwanya no wo edema 0260 196064 0260 196064 and 0260 196065 0260 196065 apam mami ti papa na saso suma na seba yin so na tini ja ho no nim se de esi hyehye ne fa won ka so oja aware e be hwe no na hwe wo ma enso so atwintwan eno wose sai bia wontimi nso so a yese ba bia ye kyekere abo na yamantam na wa na yesane no me ba hello good afternoon me dofo me do di ba bia ka se free. Oh, ujina sonso mini masa won't say nka hale. Kafra. Me pacho. Ohia Techno 40 series spark maybe. Ubetimi assign abasubim 0260 196064 and 0260 196065 0260 196064 0260 196065 apam ko anymore enti sade oluman e ka no yese de pani dakafo montu mo ohunu no akura afro wonyina kura kotena ne nkomu aya wo hu okay ono ne de wodi kan agya awade ne bi be mfinhia abesene kroni wahu de wahunu wo mo se sa abre na ne ba no a enne ono nso ye ne ho no wo mfie miensa enti eye sa trauma no na adidi mu a eye ka eda koda ne tiri mu ama odi anyini enti kwan bi so no e wo se ntentem ya ma wo nya ontimi a ba bia wo fa me no nko gya me nto ho okay eye ka na e wo se wo mo ka wo ho bom na nema bi na wo mo nte ase wo mo nya wo ho nte ase mateme ba hello Epacho, good afternoon. Papa, would you baby akasa free? My entie wa me do. Hello. Me pacho open fidie na twu fro na ma phone nko ano na ye tie wa me dofo. Hello. Yete won kan pacho ma entie o. Na zanze papa no. Ele oni mami ngo die ma o she. Mami no so. On she ni emeti. Then anybody will be there no way 100%. Amini she ni emeti.
Edia man do na no munye ti medi ye no nya ne mawia do de de nya bi wo abe man di man fra o cheno on shows na be kan se be man no we fi abokre no ba no se ni ne bi o ni fu so bi wa di o ye na nya ngo no nje no munya ti ne ba to nka mo pushe mo fa ya tse ya da se pa se won so ofre eba dwumedie no eso ebusia dodo na ekire wo madwen onso de awo no betimi de aba 0260196064 0260196064 and 0260196065 apam ye na fo anu si ana yenko yanim ma me de ma no si no yesi wutu akurafo no awutu mamonfo wonderful enti be ma no firi na anu ya ne nkomodidia no woka bi pa ma kwan ye fa so kasa kire be ma mana koma wo soro sesen ye ba fom wokan so enye hwe wonto bibia ngunu de omre fie eno na de ne ba fie na ano no na de ne sampam no wobe hu sa de fie wo na enye na ni nye honti okwa aba enti etoda bi wo chese awade no ho niam bi wo mu a dodo na hunu yo etoda asenka wudi agro bi na akoda na ntokwa wo mu a enso nyama bi timi ba na nya de wo pe no da bi enti oba ya sa de ahokire wo fia so me kwa kwagima katua aba ebi kura katua no na ehye na ta so na mum okugina ba bi asan ye ko me ko ye de ye nsa atoma katua no so emma enti dia na wo nso wo ka enti sa na ye nsori ana to da ye na so da bia wo sorry so ni pa sha wo benya no there was a time me wo so me sha wo benya me wo di nkomo bi se ma me no bo a wo bo na ma na hwe ne mma ne hia no anya wade na wo ware no ono so wo point kakra enti oba ye ne de enti na mafomfon sa se yenye sika ntwa aduani nni me ne se sika nti na mo hwehwe no no se sika na mo ni da so no obese ahye obi de ne nsa ato so enti apart from sika no obese enti we ya enti na wo frɛ me ese sika ne nko enti na wo frɛ wonderful oba kra enti mi anka se bia ma feel wonderful enti uja me we ko e utimi di enti utimi di utimi da ma ho enti mi di o ho adwendwene na ama ya fonfon se de esi sha se enti na ayi kwadwo unim se obi dadwene se bewie ese enfa ya phone so nche ye ho wate ye sha se te second na me dododo e bia wantimi anka bia nche no enti wie ye ofre ye no nso de abeka se ebe de na maje wadi enti enum kasa bi etimi etwe do no ko chiri okay enti ye tu akurafo no na ye tu momonefo se ye de yensa ato na katua so mpo a ba bi ye de yensa to firi ye no wonfa fie asemi enkobo amane se wosrada omonnom ne besia wonfa nkohwe fie ndi sa womun nsu wu okay eno no ensakro no sabi o enipa o abadaya wo beti ase okay yentu obi ade ma no kra etime pa besia ma e ma ade koye fie yi na oba no nsu hu kwana ye fa so ede ejeje be ma enya ne ho biribi esanse eye ntobo ase ni abotre ene ye de nante wo de wo ba no nyantobo ase ewom se wo hu ba bia no kra wo pa ne nso nyantobo ase ma ye ni ntro no nkosi ansa na be ma nso nya abotre kasa bi oho ebe firi wo ba nanum aba se wo yese ni nyina na wo betwa ko mu a wo be de ni kwan so ye maya na se minua be ma apam dada eno no wakasa pi ni nyina no waka no na Salome minim se wo tie mi a ne ma wa fododo na no se unya wale wia still hu se wo your girlfriend apam to da bia me te say girlfriend me your wife esa your girlfriend adentia bisa won se di ntina o ma ye from se side chick no ne o mo pa bia free be ma ho bia o saka enti dia be na wo ye wo yiran kasa no die ntina wo wunya wedded wife ya sheme ka wa mienu edi ntina oba foforo ba mi kunu ho a o pesika bia ne ya me pebe 2000 de akwakwa ye me weeks ne ai me weeks na e dada mpese me toto ne entade me wardrobe mai na e de ma no na me ya wedded wife ya sheme ka wa mienu no edi ebe na techema wo me hu nti antime no me paade aba ma no otwetwe ne ho esanse bra na wo be ware no wo ye gere
ɛna ɔhwɛ gɛrɛ no de ho akɔ no bɛ wa wo enso ye wale wi a ware wo wie no wato gɛrɛ na ye na ne ma sesa wafo so aye acho maame no kra no ya friend saying why na me yo yere no a chekire ne ho no aye sempa acho atwam menka say yi wo ho menyi yi wo ho wo na mom ye wontade bi wo krasie na si twabere wati amobeba na mapa matade esimi na na menyame force bi na esimi na si twan but me figure hyehyem what am I say na wonam ho ena Bobby Sandy wudi ya yi be say your friends apam be say aye tetelesta we wie na dwuma pachonti na borders wo ho no Brazil wo ho no oba bi wo ho fie krampa ompe Brazil adanya ya Brazil ne de bo fie uja no de ntuma be si ne bo saa what am I say what chechire wo ho dodo wa won shevi wase won shevi wa motoam adware akora won dware mienu wo jase wo ye ho basa wo kwada ndwetwe wo se wo nya wo ho hwe no wa ye ho furuban na ade wo ho na wo mpie wo be ye dan we pie be ma ni mpie abonte no be ye dan wedded wives ya mutie ewie SOMPA MXVI ASEM yes sa ye ho te se be ma no hia ofoforo na obi atie se yemfa ne yemfa ne ntwato hello good afternoon Medafo, good afternoon. Good afternoon, madam. Pacho di baby akase free. Pacho me the pacho akase free. Weja. Weja pacho my enti obra prat. Pacho e mana wa me ma wa na amokam. Igina nsem bebre so ni duwe nyina. Na ebinom efri asa o ho tu wo fi. Ebinwon kasa enyete. Apo sei went na be no be cha umane no papa ko ko wari na ko ko bo na fofo na babo na so chese u oba no u ye be ma no se so wafo e ma bibiri ni sa no ma no e o mo tete mo ba e o mo wari mo se abra no be ma na transia a be me trade ma ba e be yes e be gere wo no u oba no u no tete me kan ga chi be ma mo we ni wo sa na neto so emi no so no ti ge bi si oh Kafra online na drop in my info we hello ajo din baby akase for last caller ba che fe me Isaac me kasa fika so my entie wa emi eno me du ho na me kana se me dwene ho a me ntia ase eno ene de wa hi o eye mema omune ma wo a no mejan kwala no egu ho no mekinu ho a ya menti ase asemo unu kwa kofo ba no a woni ne kwa koda no ede ne be firi mu aba aya akwala no no won frɛ wo on kan je so obeba mu ho ono nam ni ba bi o eno wo akwa frɛ no ede na ba wa brabo nti e wa sedie se wo hwɛ no okay e wa sedie se so akwala no do ye 100%. So ba no kura no wa ye wade na ye o ya na wo mu ya no a enya akwala no e ho me dwene ho a me ntiate kafra odwene ho a wonte ase wo ba dem po ate ase bra mo wo amon mama simple as short simple as ABC mama bia woni matopa bu obi an pacho suakwan ya fa so a ye hwe ye ma ne ye sa hwe oba no ya no asi secure sanitary pad ya dam wase oba hoto so ne won sebo no na wo hia san so na endpoint homeopathic clinic ahoto fie ene ho shell signboard spenters kwan no so anase wodi wani kire mu okro no mabo hia wonsa ebekan ye pacho ye ntimi fa course ne bia me bre no aye be obetimi ene time ya ba mission so
nso edi kasubom na malaria fever ne wanumu ato waposo yaw ne nyina no eyi afiri obi mu nso no kasa mineral water enso papa nie wudwumadie bi a wudie bia no kopa bi na fa serve wa ho hajia special local foods hacho atomic kwan so transition enche ho pe na no omadi kasubom amena akosie nhira obaapa ase ena afe apam dada Jeremiah Samson meda omu nyina se Augustine so meda na CP systematic price school fees Mr Dave mu nyina mo ka ho bi ena dwumadie MWHO asem ewie OHENEYERE mame akua YEBOAA ASEM ametena se a ye nyina yebo mu a yede ebesom ye sore kwan mu ama Professor Della Abochi for Golden Country dwumadie no wode atoa muso